ye bompai abeja ye de asedane animonyama wudi panku biom enenso wo sa de yaba ewo wudi mu se de bia de ye ba na afa ye mu ye no ye de wasese ne wafa ye mu aye na wo de agidin afa ye de waso bread ye kro nyina ase na wahye wo ho animonyam ene mama oje ne fa ho de aya wo manfo de a animonyam kan wo Jesus Christ dinti amen amen. Enti ebra yeshe osumi ase Awurade Yesu Kristo dim me pa cha fa Bible no wo sa enwumre dwumedie de ya na ye nche ewo ho na Thursday ahmache Ndie ukuada yenyesi ya wadamusie kukuro du mienu pepe 12 o'clock na shase enye easy kra enti yedwumedie yedi ya na empire bonso edi mu akoten ti yede mpaebɔ no bi ekohye ahomaache de no ene eja dem to ta enti yeguso aye kasai yebɛbɔ mpae kakra yebɛma nyakwanya na wo so abamu kakra by Thursday morning de shia ye hono morning devotion no enye easy kra na fa ho hyem Awurade nhyira naka amen amen. afemi ma obia adwo wona sabi wonam kwanso kofie utwedi ampo Nyankopɔn fo bia nkodu fie asomdwem amen. wona sabi wo pake woni ma so Awurade mo amo amen. na mo pake nentem na mo nkofie ti uguso wo pake woni ma nyina na wotie program no woti ka mu nyina so na wotie program no ewe Yesu Kristo dinemu ye ma obia so so afenhia pa e ma obia akwaba eba kasafidie kasie so aha eye Sompa 93.1 Sompa ema akatuapa Awurade nhyira amen. fa Bible no medofo pa na yenhwe asem ebi ewo Luke chapter 1 ena asem a Awurade nam ne don so e de ato yakoma so a me no ye ba badwendwen ho a ana ebedi ho nkomo no mato din se Awurade nsrahwe se Awurade ebeba besra wo ewo saa ebre yi mu eko wo saa bronya afahye mu yehia Awurade nsrahwe enti wo a wotie me a wo hwe me Nyankopɔn wo Nyankopɔn a wo ye ne de a wo som no no enwumre yi omesra wo amen amen amen. na Awurade ekosra enipa bebre ewo ebre bi a na atwam ehun so Nyankopɔn ade bomu no obo nipa wo ni suba ne nsaso no na Onyankopɔn ni nipa wanyankofa nti na ensra enso ka Onyankopɔn na de ye ho tie wo ho a enwumre mfire mu no na waba nipa nkyɛn na oni nipa bedi nkomo na wabɛsra nipa enti ensra hwɛ yade a ehia pa e ka Nyankopɔn ade ye ho na ye won sra hwɛ papa ene ye won sra hwɛ bɔne na ye Nyankopɔn sra hwɛ de e ye sra hwɛ papa menim sɛ enwumre Awurade bɛsra ne manfo hallelujah amen. Enti so we Luke chapter 1 hona Luke asempa no eye enwoma bi a ɔtwerɛ ya na ɔka Yesu Kristo ɔma yehunu Yesu Kristo a ɔyɛ enkwa ɛma ewiase nyina ɔyɛ nkwagye ɛma me ne wo ɔda Kristo a ɔyɛ nkwagye di ɛwɔ Luke asempa no sɛ Luke asempa hona kasa nso yehu sɛ ɔma yehu anigisem enso wɔ Luke asempa hona okenkan ya wo behunu ɛna ɔma yehunu Luke asempa nso ɔma yehunu eniema titiru bi a eniema hodo bi a Awurade yɛ ya ɔde hyɛ nasem no mu kana eniema papa anase ehiade ahodo a Onyankopɔn yɛ ma nipa bi a ebe hyɛ nasem no mu eden ana ebe hyɛ nyame asem mu ma enti efisa bi ko Awurade ma wo de ehia wo no eniema bi a yɛ wɔ hiade no Awurade enyama wo na enhyɛ nasem mu ma amen hallelujah enti eto nwumo se oh my daddy bam why ye hiade nyina hallelujah nyamiti asio oda oh my daddy bam oh ye hiade nyina hallelujah nyamiti asio oda Lucas ampano so maye hunu abofo a omo efri soro babeto jom
ɛhɔ no ɔmayɛsa ehunu enwanhwɛfo a ɔmo ba ɛbae na ɔmo kɔkɔ sra Kristo a yɛwo no Lucas ampa no so ɛma yɛsa ehunu ɔba na ɔyɛ ohuhuni anaasɛ mɛka ne sɛ ɔba ɔgye n'agya ɛnneɛma nyinaa ɛkɔhwere no na yɛma yɛhu apontoɔ kɛse a na ɛkɔ so that time Lucas ampa no ɔma yɛhu nneɛma nyinaa ɛwɔ hɔ hallelujah na anɔpɛ anwummerɛ yi me ne wo kasa afa ɔbarima bi a Awurade bɛsra no wokan Lucas ampa no eti baako na sɛ wofa firi enum hɔ no mo ɛde ba no a ɔma yɛhu ɔbarima bi a ne din de Zakaria ɔne ne yere Elizabeth Bible di ho adanse sɛ saa nkrɔfoɔ mienu na ɔmo tene na ɔmo suro Nyankopɔn na ɔmo yɛ ɛnneɛma nso a ɛtene na Zakaria ɛyɛ obi a ɔno ofiri asɔfokuo Abia abusuam na ofire ɛna ne yere Elizabeth nso so no na ɔno so ɛyɛ Aaron sɔfopani Aaron mama no mu baako enti saa nkrɔfoɔ mienu na ɔmo nyɛ obi a ɔmo yɛ ananafoɔ anaasɛ na ɔmo yɛ wiasefoɔ anamesa meka ne sɛ ɔmo yɛ obi a ɔmo nim Nyankopɔn na ɔmo nim Awurade twerɛ ne di ɔho adanse sɛ na ɔtene ɔyɛ ade tene deɛ ne wɔsuro Awurade ankasa ɛwɔ ofiri wɔn maba wabrem anaasɛ wɔn mmerante bremu a ɛkɔ nyinaa na ɔyɛ nkrɔfoɔ a na ɔdɔ Awurade na ɔmo ka bɔ ɔmo wareyɛ no ɛnneɛma bi hia wɔn a ɔmo bɔ ho mpa yɛ boy wɔn sa anka saa nneɛma no ebia na me ne wo kasa wotene ɛnneɛma bi wɔ abrabɔ mu a me kan wonyɛ wo ho sɛ wiase womfa wo ho nkɔfɔrefɔre nneɛma hodo a enebinom ɛde wo ho ɛfɔre ɛma Nyankopɔn bufuhyew ba nipa so yi wonka ho wohwɛ w'abrabɔ mu na wosese kyake wo nneɛma a wo sɛ ɛnneɛma wo ne Nyame ntɛm yɛ nanso wabɔ bibi ho mpa yɛ ababa still adeɛ no entumi ensɔse de ma wo anɔpɛ Awurade sɛ menka nkyɛ wo sɛ ɛnya wo ho bɔne koraa hallelujah amen na ɔyɛ Onyankopɔn a ɔno no ne ɛden me nipa no ɔno ɛnyɛ den ma no hallelujah enipa fam ɛna biribi wɔ hɔ no mu a entumi nya hɔ enipa fam na Onyankopɔn fam deɛ ɔse biribi tumi yɛ hɔ ɛwɔ Onyankopɔn fam Onyankopɔn fam o enye nipa fam enipa fam deɛ yɛ nipa nti yɛ nneɛma pem yɛ nyansa pem yɛ hunu mu pem yɛ nim deɛ pem hallelujah na wokenka ɔse Yuda brɛ so no me pa chew etiefo mo mfa maso mfa me kakra mo mfa nche se bia ye ma me epichi ayo mo se emergency bi asi ma me nko editor ini ya piki twamfo ni yanko ye de na asi piki we de sima pena ma me ato aso ni nyina ne se Abrepo junction wo de wani a kire se bia Akwantuo plan station wono of nsani France won so kwana aso de kwa do ato no e hopote no a second street na pipi wo hoja dem se ameka se na yini ofo suo ni sofo kwamra ye bo amna to nkan ma ye na ye didi nkoma kan si e ka se the fire service ni police for netia wa kudu a meje se ye kasebu mu ne begusu adi echede be si ementifo asoate na ahefo so ahu de akoso ndima me be hye se to aso ye kase da police for no akọ biaya asamesie na seriously bia mbotimi akontrol situation ye da CPY ye da se editor nyame o nshira papa Awurade hu o nshira okay mama ye nto aso ai enti ya to aso no na de ye ka che wo nyina ne se berema otena ase ewo Yuda hene ebreso na ye fe ne Zakaria one ne yere Elizabeth na papa yi esom Awurade all right na wabompa ye ewo na hawo ho saa na mane ho saa enti na akwaye se wa ye used to ewo de wo ye no ho eto de bi ya niema bi a o ya onsan kanti na ama wakokwa ewo ho enti na fe ni wura fi na fe wa yi na dwen de be every so ogusu a osom Awurade enye se bi a de hia no a ne nsanka ye nti one ne Nyame som no gabu abem anantete abem still strong
na oguso a o worship awurade ebere duru e se wokọ asori okoye na okochi na dihwe mbo na fore eye ne niam ni nyina oye de pepepepepe na one day kasa one day ene ya woda edaba hallelujah amen one day ohene Herodia ebreso no na osi ona oye na sofu dwuma no na obo na fore na osrema ne ho ene oman no sade titimire mu na sofu pani ekọ asarufie na okokọ srema ne ho ene oman no na asafo no so we kire bompa ye ma no na emu ho a wo hye nyame anim a wo sori ewrade no na obofo yi ne ho adi ekire no ewrade besra no enwumre ewrade o mesra amen hallelujah amen na ewrade besra no oni ni di nkomo bebre ene obo na mane se oyire ebewo hallelujah amen obewo na echinyijie bem na nye honom ena mepese anope enwumre yehwe amen baby a mepese wo de wadwin sisu nyina ne se wo nyankopon obeba besra wo amen niema bia wabọ ho mpa ya che wo de enyi wadwin firi so tokoso na osompa bia wugusu a wo som no se de yesu hanom ye ose sompa ade ase enti woni unyankopon tem sompa bia wo som no tokoso na som ema wabamum ade gomana se sompa bia wo som awurade no tokoso na som evise Zakaria tokoso sompa ewo awurade anim na true osompa no a na osomuninti no ewrade ebesra no wo nsompa mu no ewrade omra mesra na ade biara eye wahia de no oncha nto wabrabo so hallelujah enwumre ewrade beja nhira bi ato obi abrabo so ewrade beja eba bi ato obi abrabo so obeja yarese bi ato so hallelujah na bra oguso ni di nkomo no ni di nkomo no hallelujah osa koi obofo ni free ne nchempe eno akọ Maria nchen eno de nkra bi ekoma Maria ena Maria ensusu dumirika ekọ ne busuani Elizabeth nchen na okache obofo ni kachre Maria se na ubusuani Elizabeth nso wanyinsan ewo ne mre wabrem de na your friend obonini no hallelujah enti problem bi ho no ma eba wo so etimi eja we din edidin bia eden abeto no so enti na ye fe na Elizabeth enti na afedie na busuafo asesa ni din Elizabeth no ye fe na Elizabeth biem ni hawo na se ya de frɛ no bia na wo problem bi enti wo di comfort bi no ye jai comfort na to ho ene ye di problem mom na esrew ene ene mom na ye di efrew enwumre ade se be mu amane se emane ha wo kora hallelujah amen o se de na ye feri obonini no ewi ase nya de sa o ono ni hawo no ye de atu ni din abrane maame wo no no ya atu do obonini ni maame wo no ya fen Elizabeth all right the come afed brono no so abusuanum efie ho kurom ho fu nyom friend ye ben obonini na ekro no obonini na eba no ede na ye de fra brono no so ebia nei wo ho nye de ebia yare bi nti ama wudin asesa ahokyere bi nti ama wudin asesa ensensem bi nti ama wudin asesa na mebo amane se de osesa edin no ni din ni Jesus Christ anope one ni enwumre one ni wiase age nkwa sa wo beji na dia ono na oyi sa edin a enipa de to o de say Elizabeth no edin no exercise ewade besesa wudi sese hallelujah de da wo so a eno nti ama adani wudin e wo brono no so adani wudi wa sorry dem ho no mo ama adani twia pia ene nkrofo sorry a eno ne yade sere wo no ewade exercise ne ma hallelujah ye wo nyame osesa shebre osesa edin na de osesa Elizabeth din osi de na ye friend oboni no afa de friend sa bia mu praise the Lord hallelujah menim de frɛ wo bia ye frɛ wo yaafo ana efe ho e ka ne na eba won de ne ho boka we wo de sika ma na si anu ahye no edi ahodo a ye de ato wo ebusua mu fie ho no no Yesu Kristo din mu enanwumre ensesa amen amen amen
was it the friend wo boni no wanyin san amen amen enti say ye ko ye jampo ba Luke chapter 1 verse 57 na ye message no ejina Luke 1:57 or say na Elizabeth awodru so no na owo obaberema na nifi pamfo ene nabusuafo nyina te sede Ewurade aye no adoye kese no woni no enichi hallelujah amen o te se Ewurade aye Elizabeth adoye kese wow efri enanwumre yikoi Ewurade ma wo fi banfo nte se wa wutie mi awohwe me Ewurade aye wo akosua manu adoye kese amen kwa mi Ewurade aye wo adoye kese kofi Ewurade nya wo adoye kese kwajo Ewurade nya wo adoye kese kwa bere Ewurade nya wo adoye kese wo nyankopon a wo ye ne dia wo som no no enanwumre onye wo adoye kese bro nya fahye onye wo adoye kese a wo fi for betie ukrom for betie woman for betie abroche for nyina bete se wonte comfortabi wonte senior man doctor Ewurade aye na doye kese amen hallelujah amen yes munyamia watiasi yes munyamia watiasi yes munyamia watiasi yes munyamia watiasi wasi nana wuduru so no enyumre Ewurade ma wani onyam ehye enduru so amen wa yare sabre nru so wani giebre enru so wani giebre nru so praise the Lord obu obansa sis nani nyeda nani gine ochira na osu ene Ewurade ye nyankopon omane mpale amen praise God hallelujah esubiara efrafra wani giemo Jesus Christ enyumre ya bompa de oma Elizabeth eni chikese no ni dini Ewurade ote ase na oguso srasra ne manfo wanyumre ni nsrahwe yimo onya de kese wa wabrabom hallelujah amen obesra Elizabeth ene ne ku Zakaria no eya de kese no be yama enya de ketwa Jesus Christ echere se ye nyankopon a ye ne dia yesom no no oye ne makase akase eti nwene ne manketwa ho ehwe problem no sade ade ne sitie ne mo hwe nyankopon a wo so na oye kase nti oye ne makase oye adoye kase oye nhyira kase oye ne makase ewo nipamba abrabom naka amen wa amen osi na nifi pamfo ene nabusuafo ete sedie Ewurade aye adoye kese Ewurade ma wabusuafo nte amen wamonte wo yare Ewurade ma wamonte se wo ya che oba bia koto prison ene dia Yesu dim ya cham amen Ewurade ma yente se wo wakobo bosi a wontimi ntua na aban eba bepe wache David Ewurade ma yente se wo waka wanu oduro David empale Ewurade ma yente wanim guase na ma yente se Ewurade ahya wani onyam Ewurade ma yente se wadwuma na egu wadwuma na sei wasi wawaria sei na ma Ewurade ma yente se wo renew na wari hallelujah amen Ewurade ma yente asemba amen praise the Lord hallelujah it is our kan Psalm 107 Psalm 107 verse 9 ne yamompae Psalm 109 107 verse 9 Osi se wama okra a ne ho awie amen na ode adepa asho okra ekom ede no ma hallelujah amen eti wosa afahye yimu no Ewurade mfa adepa enhya wafunu mu amen se ade bani bi wa mu a se ade bani bi ampene ho asem awurawura ni mu abehye wafunu mu amen awu bie wono a eye ne ma bone nko a ene Yesu dim entum firi wo mu amen ye nyankopon di adepa
eshena ya eshene ma afunu mu ma. Praise the Lord. Hallelujah. Wasena nebusuan 40. Ne man 40. Efiri se omo te se na ye frɛ Elizabeth se obonini. Omo te se one de oniba. Eden na yate afa wo ho. Yate niam boni bebre afa wo ho. But a free sabri kwei ye wo awurade animu. Awurade change niam. Awurade be ma o mate se wo a wo som no no. Yansum Nyankopɔn moka o. Sister, yansum nyame moka. Ati ngoma na se. Ewurade bema wo fi pamfo. Ewurade bema wo bro no so hofo. Wo abusuafo, wo kuromfo ate se oyo nyame a oya doye kese na wo waye wa doye kese. Waye wo ma doye kese. Waye wo djuma doye kese. Waye wo ku doye kese. Waye wo fiefo doye kese. Na ade papa asha wa furumu ma. Efisa ono no ma okra. Ekwamode no. Amen. Amen. Enyumre se ayaresa kom de wo a. Erade na omma ayaresa aduane. Amen. Se enyumre se aware ekom de wo a. Erade na omma aware papa. Amen. Menim kwam a ede wo huhum anase honam mu. Ba me bo amane se ye Nyankopon no de oya de kese ede ma Elizabeth no oguso ye niam kese. Oguso ya niam kese ni nyina ne se fa ho to no so yi wo de asom ni yi o de ase ehwe problem no se de ne kese sitie eni emfidudu a enya ene sere a ye sere wo ene edin ahodo a ye de to wo fie ho bro no so na enche kora from now going se wo ji Awurade dia ye wasoma me no se wo ji ni dia na wo do ho to no so a ono no ye niam kese na obeye wadoye kese obema wo fie fo no wo mo bete man adiase Awurade be mo ene o mate said your motin some before wo ho a no mo de sere wo no sa so na Awurade Nyankopon ne nsere mu no obema ofi pamfo ate se oyo nyame a oya adoye no onya adoye ketewa Jesus ade ase buro nyei adoye bebre na ebe koso ebi beji adoye akoda hospital anamboa pa obi baba ye obi adoye enam so be mo ede wo hia no nkwanhia enam so be mo ede wo nya yare adoya hodo bebre ne wasase so ba ye Nyankopon adoye ndie eya adoye kronkron eya adoye eya nigie ede nigie ba sister awie anwumbre Ewurade wanya wadoye kese ebema wo fi bamfo ate ebema wo kromfo ate ebema wo busuafo ate Ewurade mbode urobi praise the Lord hallelujah tokaje Someone said me be ye bibi wo Israel. No mo mbete ya no. Obi asum be ye wonche o. He wo Yesu Kristo di mo. Amen. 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 Enti ye bompai. Ade be na wo mu. Psalm 107 verse 9. Ewurade so ono na omma okra. Ne ho awe. E kaso obi ho awe ni se bibi eni ni ho. Bibi eni ni ho. Kra. Bronya watututu wani e bibie ni wo ho popra bibie ni wo ho ye ka bibie ni ho wa wote ase popra Ewurade ma bibi papa bi mra wo ho hallelujah amen etu de kwa koma to yam na yesum nyame a ono oya do ye kese de obehwe Elizabeth na osesani din me se o manifi pamfo na busuafo ni kromfo isi wa fi sabiri ko wo kromfo de enti ama wuntimi nkwa wo krom ne se edi bia ye de ato wo no enne edi ne esesa e wo Yesu di mo ye enti ama wuntimi mpie no wo fi pamfo to wuntimi mpie wo bia ne de ensa kyerkyera wo so asode kwa wuntimi nkobi efi se bi problem na be ye tibi da ho so na Ewurade a osesane ma na omma ni pate na doye kese sister Ewurade ya wadoye bro nya onye wadoye efi sabi ko onye wadoye ene ese 15 mbo ya pem na Ewurade famu die bibie ni ho a de ma no Ewurade ma bibi nya de ma wate bibiara nya de ma no bibiara nya de ma no bibiara enya de mano ye bompai
Pasida me ready. That was it. Erade ye da wase anwumre yi. Esantini se ene wo bebo ya mane se. Se won sra hwe mu no wo ye adoya. Eye adoya kese. Erade ye da wase. Anwumre ye da wase wo won sra hwe mu. Yada wase se Erade ene wo be sra yen. E wo kwan stronko so. Erade asedan kan. Enwumre asedan kan. Enwumre asedan kan. Enwumre asedan kan. Yada wase wo wasam ho. Yada wase e wo wogye ho. Yada wase wo futu ho. Erade yada wase wo ware chichire ho. Yada wase papa pa. E wo pempenso a wadawroma. Wode yen aba abedru. Enhira enka wudin bebre. Ye bomba ya sre Erade. Eto de bi na se ohaw no eba na ye hu ba bi a ye mfamfa na ye tie nipa hwe ye obetie nipa aye de ense se wo ye Zakaria ene ne yiri Elizabeth on se yes sa ma ni di on obofo no se nya obofo no kwa Mary kure nim se edi we ne ye de frɛ no hwe edi bi e de frɛ osurate o osurate ni ye de ya obro no so nyina na Erade wo hunu asafo no de ye de ya wo nyina Erade wo hunu ate ngoma na se ebusuanum maame mem papa mem de ye de ya wo nyina no Erade tesoro wo hunu nyina na wa hye mre ene na to so a ode ye wo ne ma eho eniema akese hallelujah eti se na edi we e de Elizabeth so a no kura no wonim. Praise the Lord. And ye be mail information. Said the friend obus or you want to say obonini no. O ma mail hu dia near the friend. Minim dia near the friend. Praise the Lord. Hallelujah. Na to that no one man kwaya boni o. Ya anya boni. Kase Erade. Ena me ohaw bia. Mewurem so many years enti ama Erade mabo nyenyen ama me hu ne menye se nam so ma Erade ma fomu a e wo kasam e wo me ne wontamu a anopa wie uchewuni Erade fache me Elizabeth ni kun Zakaria de o ma mfom te Erade di ne ho adanse sa wo motene o mu sura Erade wama enu omo ho anka se me kura ma bomba yes Erade ntie me eti me fa me kwan wama fo mo kwan still no mo da so Erade anim menim de ohaw no nti ama wakotom e ka che Erade se Erade mfa nche ya nwumre yi se ohaw ya famu nti amane ya famu nti ama ya ba mu obu anye nie ye bomba ye wiane ase nwinwin Erade mfa nche ye me ba cho bo sa mpa ye no enwumre ye wo wanim se emai bie mu Erade ya hawumu ya mane mu se Erade ama ya davete afa baby ensese nka ye fa Erade wo chewnie ama ya bue ya no aka sembi ensese nka ye ka kire wo Erade a wo ye mpa bom na ye nkomodie mu ya koloto ya fomu a Erade fa cheye ewo Yesu Kristo Nazareth ni dimu Erade fa cheye ewo Yesu Kristo Nazareth ni dimu naka amen ye bompa ye ni asre Erade se na sam se de na ofre no obonini no edi be na ye de frɛ Psalm 107 verse 9 o say na oma okra ne ho awe o mane me na odi ade pa ehye okra ekwam de no ema tie ka chi Erade se ade boni biara aba be hye enye nyame na de ma ayede aba be hye ene wa betena ene ma boni kase Erade ade boni biara aba be hye me na ene me abetena abewura mi mu ene edokro me abehye mafunu mu ma eti mi bie ma no a enya ade pa mi hu ade pa ena menti ade pa nka enne dey enye sa na wasam si eti ade boni bia Yesu di mu efi mi mu nkwa efi mi kra mu nkwa efi mi hoho mu nkwa
nkɔ efi nipadua mu nkɔ ewa Yesu di mo bosampa ye ne me nkɔ ade bɔne bia a Awurade aba bɛhwie yɛ na ayɛ te sɛ deɛ ɛne yɛ nɛte na ntumi ma wo Nyankopɔn ni onyam nnadi ewa wo manfo so na yɛ bia ya no ayɛ osu yɛ bia ya no ayɛ adwenjen sa ade bɔne no Yesu Kristo di mo efi yɛ kra mu nkɔ efi yɛ honhom nkɔ efi yɛ nipadua mu nkɔ efi yɛ brabɔ mu nkɔ ewo Jesus Christ di mo abeja ɛna anwumre me bompa ɛde ma metiefo ne mahwɛfo ade bɔne bi akɔsra wɔ bi a sɛ Awurade obi asetena mu ayɛ ɔhaw ayɛ ade bɔne a ɛnɛ wɔ Yesu Kristo di mo entutu nkɔ efi ɔyɛ akoro mu efi ɔyɛ akoro mu efi yɛ kra mu yɛ honhom yɛ nipadua mu sɛdeɛ Awurade wasam sie ade bɔne bia efi wo mu nkɔ sista efi ɔbrabɔ so nkɔ yɛ ne wɔbɛtena yɛ wia wɔ anigyeɛ ɛwia wɔ asomdwoeɛ ɛnneɛma bɔne biara ɛko so ɛwɔ abusua mu ɛwɔ abrabɔ mu wɔ ase mu ɛkɔ awieyɛ mu ɛnneɛma bɔne bia wɔde w'ani hunu deɛ wɔde w'asɔteɛ Yesu Kristo di efi wo mu nkɔ Awurade gya ntom hye ɛwɔ Jesus Christ di ne mu amen ɔsɛ deɛ na yɛfrɛ no obonini no ɛdin bɛn na yɛde frɛ wo ɛwɔ borɔno no so ebia yareɛ nti ama wo din asesa ebia waregya yɛ bi nti ama wo din asesa ɔba we deɛ nware no okɔ ware no a wo ware bɛgu awigyina we deɛ oni suban o wei ɛka woman ni sika sɛ diɛn ɛbɛhye menim dia ɛda wo so by the ɔno no ɔyɛ din ho adwuma ɔma din papa Jesus Christ praise the Lord ni din ni Awurade yes Lord anɔpɛ yɛ enwumere yɛ bɔmpae kasa Asafo Awurade edin a wo Awurade ma yɛ de to me ene asesa ewiase wei asetena mu abrabɔ bɔne nti ama me di asesa edin sei ene yɛ de frɛ me na nya saa din no ene ma wo yɛ wo me yɛ de to me yɛ frɛ me ka yɛ frɛ me yafo edin bɛ ne da wo so yɛ bɔmpae edin biara sunsun mu ɔde atowo a enya influence bɔne wɔ so ɛyɛ wɔ hia ɛyɛ ahokyerɛ ɛyɛ nkwanhyia ɛyɛ braguo yɛ wɔ di bia deɛ se yɛfɛ ne ɔde sɛ ɔse kɛya berenya kɛya tuwe bibia ɔsɛ kwamramoa meninamu tiabrabɔ no aninamu saa kɛya ne kada wo so saa kasa Asafo Awurade ame yɛ ɔde ame som wo edi bɔne bia ɛda mabrabɔ so Yesu di no metwam twitwam yɛnkɔ yɛde Awurade Yesu Kristo di no mu tumi mpawura wɔ kram anwummerɛ mede Yesu di no mu tumi mpawura wo honhom mede Awurade asɛm mpawura wo nipaduam edi biara da wo so a wɔyɛde afrɛ wo a ɛyɛ ahohiahia din ɛyɛ yareɛ din ɛyɛ ɔhaw din wɔ problem biara adani din ɛda wo so no ɛnɛ nwumrɛ mede nyame asɛm twam frɛ wo so mede nyame asɛm yi frɛ wo so ɛwɔ Jesus Christ di ne mu amen yɛde mpaebɔ ne kɔ akɔhyɛ Thursday amen ɔse na ɔsesa ne din ɔbɛsra me kasa Awurade bɛsra me wɔ saa bro nya fa hyɛ mu Awurade bɛsra me no ɔyɛ deɛ bɛn ojai adoye kɛseɛ ɛtɔ no so kasa Awurade e ɛnɛ nwumre me hia wɔn sra hwɛ frɛ no Awurade bra dɔm hia Asafo Awurade nwumre me frɛw ɛde ma matiefoɔ ɛne ma mahwɛfoɔ baabi biara kasa fidie koduro akra biara wɔtie yɛ me manfoɔ ohia wɔn sra hwɛ Awurade bɛsra yɛn ne gya adoye kɛseɛ
ne jado ye kese eto manfo so e wo Jesus Christ didimo kase Ewurade afi kwa wiye adwuma wura ohia won sra hwe amen papa ne hia ne sra nyame so ese nyame besra no man kwa adoye a wo ye dos te Ewurade mesra no no nyai adoye kese nto no so no nya bi mfanye ye nkrofo adoye wadi ase bro nya bre ase ye nkrofo adoye o wadi ase want me anto anya akokọ kese nya akokọ kese o to na ntwie che adoye na bi no kase Ewurade adwuma senior doctor besra no said the mission say where I don't besra me no ena ko se adwuma wura e wa yesterday mo enwumre Ewurade besra wo manfo Ewurade bra adwuma wura brabom Ewurade besra wakoa ho fam na mpia hunam na jado ye kase to no so e wo Jesus Christ dim Ewurade Jesus etiefo ne ahwefo me vampire ma Ewurade bra nya fashe mu ye hia won srashe wona ko sa Elizabeth wona ko sa Zakaria wo jado ye hia won ene to won so enne nwumre won krofo ade bia ye won hia de Ewurade besra ye na shine pagu won so amen die nyame de ye Elizabeth adoye eye eba praise the Lord hallelujah doye na doye kese ere be eye ba na hia no ebi anwumre wo hia ayaresa what the hospital wo ofie what tikam eniema nkoyi wo ku akodu abrochire ese so okoka no ho what try anya yie Ewurade mfa Akwantuo nya wadoye kese eti de hia wo no ye bompa yama to wo so bobi de akire se Ewurade na no ko se Elizabeth no wo ma ne fiefo te ye na doye kese men so bra ma fra wo se besra mi Ewurade we na me pese wo de ye ma doye kese e ma me fiefo te e ma me fipamfo te e ma me bra no so fo te se Ewurade abesra me Ewurade abesra kosua Ewurade abesra mansa Ewurade abesra pram no ayena doye kese wa besra sister no ayena doye kese Ewurade mesra Ewurade fire sa mesra Ewurade Jesus enwumre wonna wo se wo free wo sumsro na wo de wa yaresa e besra wa sasi so no Ewurade do your work Ewurade bra me yakopon bra Akwantuo yakopon bra fa yaresa bra asasi so wo ma ehia yaresa fa besra won fa yo ma doye kese e wo Jesus Christ demo de sabri sikasam kwa ye tinama no do ye juma enkoye de Ewurade sabri Ewurade de osu Ewurade Jesus fa ye de fa asetina pa Ewurade fa besra wo ma do ye juma ye do ton yento ton neso yento Ewurade Jesus one part for mesra and you part for mesra wo sabro nya fa shemo Ewurade fa ye de mesra one part Akwantuo mesra Ewurade se so bi tu kwan ya na wa ya enya yi ha Ewurade won sa hwem no Ewurade me pese wo de Akwantuo Ewurade wo de Akwantuo wo de ko sra wo manfo de so ko kaniko de so ko siande okoto na de sia so e wo yiro Ewurade fa be sra wo nkofo e wo yesu de mo Ewurade chase de wo hia adom achede de wo hia enwosra de wo hia adom e wo de be ye wajuma wo de be twe akra ama wo Ewurade e wo asasi so Ewurade fa be ye sa nipa na doye kese Ewurade fa adom me ye wadoye kese e wo Jesus Christ your last prayer and say obi biara o we so dan na wusu Yesu dim ye twam esu bia
eba wo so esu a eba wo fie bronya fa hyem esu bia eyi bia yesu di mu ye twam yesu di mu ye twam Ewurade Jesus obi tie me obeso da ye bia na yesu da yesu mo so yesu di mu ye twam yesu di mu ya dome so ho so yesu di mu enfre wo sonko yesu di mu ya dome so ade bia eba wo so eba wo maso eba wo ku so ade yesu ade brato eba be jawo yesu Kristo di mu to min ye di sia no kwa owu ye sia no kwa brato ye sia no kwa asamba ni bia obetie ade so bebra yesu di mu ye sia no kwa e wo Jesus Christ di mu afọ se na oni ne manfo ani ji ka se Ewurade me hia ni ji e o ma brabo meninje o mi wiase amba ne free sabri kwa wona wo ma Elizabeth oni ne fi pamfo eni na busuafo enyina ne je dia e free anwumere ko wasama aba me honti wasama matinti mame me comfortable body me ni me kunu kofi me ni me kunu me ne me ma Ewurade me ni majumawura senior man ma ye ni je hohom enwura wo krem enwura wo hohom enwura ni peduam enwo Jesus Christ dim me nua me yim payema Ewurade ma ni je mra do ma Elizabeth ade che do ma ni fie ni che ya Ewurade bra wo tu osu ho on fa ni je nhani e se wo su anan enwo Yesu dim sister Ewurade mo ni nche brother Ewurade mo ni je nwe paye wo ma na ni nche woni wo busua nyina bro nya fa che enya ni che ntumrika emesiao enye wa tu enije mawatnase me de Yesu Kristo din mu tumi edi da enije ye de bawatnase e wo Yesu din mu e free sabiko Ewurade ma wo woni wo fi pamfo watiefo wahefo wadofo wabusuafo wo mu nyina nte se Ewurade aye wadoye kase sister Ewurade aye wadoye kase ne senti enije ye de bo atenase e wo so enije ene o metana fi sabriko wo Yesu Kristo dim amen e ba no yede dia ka se friji o se dia ade na si ko ya wada dumenu pepepe ahomache no ye be ko e ko woso sa na tie e tie be ma kwan obetimi afre ejumede ya to din heaven Akwantuo ene hyahye eye enefie no nan pepepe na jumede na hyahye e ba mpatemo e ba ofie ho e ba wo so ho bomodena se odi usika ba beboa na jumede etimi akwananimu esanse ye ba adwada ena ya wada ifiada abra no nan pepepe fa usika bra ni mo ho wadwoton de ma ye mo wadwapan de huru ma bomodena se obey ni sa so obetimi afre na fe wabeboa jumedi na so obetimi afre na mpaibo aiboye woni yakọ number ni 0551 931 931 0548 931 mianga same bra keadu gas ovin bra nyame onshira papa pa na wonyo kese hello me ba your flash waka se free fa yeah for heaven not for hell for Jesus hey open kese pa open me for Jesus okay and mama you should papa amen so tese wa dia bayona to ye kese to no don so amen o se bo to se no o dia ko mo suma bo fo ko sra yare yes so wa tomo na minye kan ye awale fan to ne bu dia so amen na min shira mo amen ya mo min shira amen Zami dia wal banyi wala kamo enka wonso ubetimi afre 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 onso ubetimi afre na fe enadwuma dia e hya ase ne no woni yakọ ana woni yanko se na ehunu dwumadie no na yanto aso onso obetimi afre 0551
931 931 0551 931 931 0548 931 931 Papa mo fe number ni screen is why 0551 931 931 0548 931 931 wonso ubetimi afre na afie wonso dwumadi no ayedi no wonso sai na ho no mamente wonka 0551 931 931 0548 931 931 dwumadi yato din heaven akwantuo ebeba ompatem ho eye edwada abra no nine abo yawada abra no nine abo ifiada abra no nine abo na afie yawada anajo dumienu no de fire no dumienu kopem no nine eba ompatem oba ofio bomodena se wode wakoma ne wadwen nyina ebedi akire wonso ubetimi afre 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 wonso ubetimi afre na fe yaje wadwen kire mama yanko se obi ama obi ba be fa no yenye wase mu twato na fe no yensore enkonyanso ebra eguso twen se obetimi abo ewramu yi enyumre wo ensra hwemu no de erade ede emaye ebaye nyina ne se yemu amane se osa bronya afash emu osresra ne nkro na wo ene yensra hwa erade yawo adoye kese erade onyawo adoye kese man osa bronya afash emu na wo so tumi aye obi adoye ko gachi Abraham se mi shirawo na wa ye nshira ende erade shira ne nkrofo a ema yenso ye de ye nshira wo shira ye na yenso so ya ye nshira ende anyumre erade nyawo adoye kese erade nyawo adoye kese man ye bota ye nyina no se obesra ne manfo a oja adoye eto nipa so enti enka wonu aduru enya wo ho bone what you say the entia erade do ba asase so no automatically ebebem Elizabeth wanyan ho bone ne bra ogusu chenya mi animu na hello me ba bra ogusu chen erade that's mine okay me ba jo entio adro na mato tinkam tanya ba ni pa na otono ya yanto adro ha nya adro ne yaton yo kanya mi asem srewa mama yanko na wanwe ya de on de bebanye yanko de ebu amane nyina ne se erade onya wadoye kese mama fo frefo twato na mfinzi hallo hello me your friend obe kuma ta free born obe ku yentio anenya me akodo ma yensha pa amen na mi kide so se afimu gonya afashi me be so me na masifo nyina amen ujidi enya sama wate amen mama yensore nko ye be erade be ma wo fi pamfo ate wabusuafo bete no ombeti good news enya bad news ombeti se erade wo shirawo erade ayede wa mo yaye wa yefro ombeti se wanya scholarship ombeti se ayede be wanya akwantuo wo na hokro ombeti ye no na erade aye wa do ye kese de da wa koma so no me yimpa ye ma on se yekoyechi bronya fashemu erade mfa meye wa do ye kese ni wabusuafo nte ufi pamfonti ukromofo nyina nte wasafo no nyina nte se erade abeyo adoye kese erade nshira nyame bua yebeshia Thursday ahomachi edi yeshia 12 to 4 empire boni dem to okay nyame onshira papa ye evangelist comfortabi na wote ne kan djumadi ebaso eye yawada abra dumienu abo anajo eba mpatemo ye ginemu akopon se no nan bebo na fi juada nso eye no nan awia eno nso ejinam